na ya de bia man of the moment bi unko ba bi so bi nya de ma wo wo fansa fansuo kura na wotimi kasa ma tumi ya adwuma wa wanka so abrabom me da bia me kasa wonya tumi am fansa nipa fa bo abrabo obi hia mo afa bo ano na tumi na nkasa ya de na hwe nipa tumi so wo frɛ wo megu ani mase tumi frɛ wa behye wani mo yama mansan hu so wo ye tumi a wo ho wo ya de ye no wonse ya de tumi bia ni wiase o se nipa the warrior prophet now e tumi no be se tumi nse nipa wusu no ban de odbeji tumi ntata na odidi wachi de mesrema ni die kwa so tumi nse nipa de srema omo yeye na omo se yemfa mo nipa wonka se yemfa nse nipa nti obi ye wade akwa na ya kai da bi masunsum na one nenam ni suma ni su enadi wo mu se sunsum ni one nipa bia wo disu ye sunsum dwuma bia no sunsum ni su da na di wo mu na abonte kura mu se akwa we da bia me ka Ote the warrior prophet man of the moment bin se bibino